Genesis ti 49. Na Yakob frɛɛ ne mma sɛ. Mommoaboa mo ano na menka mo deɛ ɛbɛyɛ mo nna a ɛdi akyire no mu. Yakob mma, monhyia na montie, montie mo agya Israel. Ruben, m'abakan ne wo, m'ahoɔden ne me mmaninyɛ asefire, woboro so anidie mu, woboro so tumi mu. Wohinhim sɛ nsuo, enti wo kandie bɛfiri wo nsa, ɛfiri sɛ woforo w'agya nnaeɛ. Ɛno mu na woguu ɛho fi, me mpa na ɔforoeɛ. Simeon ne Lewi yɛ anuanom, wɔn nkrantɛ yɛ aniɛden akodeɛ. Me kra nkɔ wɔn agyina mu, M'animuonyam nkɔfra wɔn asafo mu, ɛfiri sɛ wɔn abufuo mu na wɔkum nnipa, na wɔn ahokyerɛ mu na wɔsɛee anantwie. Wɔadome wɔn abufuo sɛ ɛso, ne wɔn aniberɛ sɛ emu yɛ den. Mɛkyekyɛ wɔn mu wɔ Yakob mu, na mabɔ wɔn ahwete Israel mu. Yuda, wo na wo nuanom beyi wo ayɛ. Wo nsa betia w'atamfo kɔn so. W'agya mma bɛkoto w'anim. Gyata ba ne Yuda, hanam so na wode anyini, me ba. Ɔkotoe, obutuw sɛ gyata ne gyatabereɛ. Hwan na ɔbɛhwanyan no? Ahempoma remfiri Yuda nsa, na mmarahyɛ poma remfiri ne nan ntam, de kosi sɛ ɛsodifo a aman bɛyɛ setie ama no no bɛba. Ɔsa n'afunumu ba wɔ bobe mu, ne n'afunumu bereɛ ba wɔ bobe pa mu. Osi n'atadeɛ wɔ nsa mu, ne ne ntoma wɔ bobe aba mogya mu. Bobesa bɛma n'ani ayɛ kɔɔ, na nufusuo ama ne se ayɛ fitaa. Sebulon tenabea bɛkyerɛ mpoano, na wahwɛ deɛ ahyɛn gyinagyina. Na ɔne Sidon abɔ hye. Isakar yɛ afunumu hoɔdenfoɔ. Obutu mmoaban ntam, na ohuu sɛ homebea no yɛ, ne asase no sɛ ɛyɛ fɛ. Na ɔbrɛ ne mmatiri ase de gye adesoa. Na ɔde ɛsom adwuma ayi toɔ. Dan bebu ne nkurɔfo atɛn. Sɛ Israel mmusuakuo mu biara. Dan bɛyɛ ɔkwan so ɔwɔ. Tempɔn so ahuritia. Ɔka ɔpɔnkɔ nantin, na ne so tenafoɔ ahwe n'akyi. Awurade, wo nkwagyeɛ na mehwɛ no kwan. Gad asafo bi retoa no, na ɔno nso atoa wɔn aka wɔn nantin. Aser aduane bɛyɛ sradeduane, na ɔbɛma ahennuane a ɛyɛ akɔnnɔ. Naftali yɛ ɔforoteɛ a wɔato no sraha, ɔka nsɛm dɛɛdɛ. Yosef yɛ dua a ɛso aba mman, dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa so mman. Ne mman tratra ɔfasuo. Mmɛmmatofoɔ hyɛɛ no yea, wɔtotoo no na wɔtaa no. Nanso na ne tadua kura no pintinn, na ne basa mu yɛɛ den. Ɛfiri Yakob Tumfoɔ no nsam. Ɛfiri ɔhwɛfoɔ a ɔyɛ Israel botan no mu, ɛfiri w'agya Nyankopɔn, ɔmmoa wo. Na ɛfiri Tweaduampɔn hɔ, ɔnhyira wo. Ɔmfa ɔsorosoro nhyira ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira. Ne nufoɔ ne yafunu mu nhyira nhyira wo. W'agya nhyira aboro m'agyanom nhyira so. Akɔduru tete nteredee nkokoɔ no ahyeɛ so nohoa. Ɛmmra Yosef atifi, deɛ wɔyii no firii ne nuanom mu no mpampam. Benyamin yɛ pataku a ɔtete mmoa mu, ɔdi hanam anɔpa. Na anwummerɛ nso ɔkyɛ asadeɛ mu. Yeinom nyinaa ne Israel mmusuakuo dummienu no, na yei ne deɛ wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn de hyiraa wɔn. Sɛdeɛ wɔn nhyira teɛ mmaako mmaako na ɔhyiraa wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ɔrebɛboaboa me akɔka me nkurɔfoɔ ho. Monkɔsie me m'agyanom nkyɛn wɔ ɔbodan a ɛwɔ Hetini Efron afuo mu no mu. Ɔbodan a ɛwɔ Makpela afuo soɔ, Mamre ntentensoɔ wɔ Kanaan asase so, asase a Abraham tɔeɛ wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛɛ amusieeɛ no mu. Ɛhɔ na wɔsiee Abraham ne ne yere Sara. Ɛhɔ na wɔsiee Isak ne ne yere Rebeka. Na ɛhɔ na misiee Lea. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no, wɔtɔɔ no Het mma nsam. Na Yakob hyɛɛ ne mma nsamanseɛ wieeɛ no, ɔboaa ne nan ano guu mpa no so, na ɔgyaa mu, na ɔboaboaa no ano kɔkaa ne nkurɔfoɔ ho.